ɛwɔ US, UK anaa Canada na sɛ wopɛ sɛ wo send sika ɛma w'abusuafoɔ ɛwɔ Ghana you see Lemfi ane Lemfi ɛwɔ Lemfi so no sɛ wo send sika ma w'abusuafoɔ a ɛyɛ secure ɛna yɛwɔ 0 transaction fees ane 0 transaction fees. Enti fa Lemfi send sika ɛma w'abusuafoɔ wɔ Ghana na Lemfi so deɛ yɛ exchange rate no ɛne the best on the market. What kind more? Papa, what's the
Madama, Moncomachi, and my Obia Cotinasi, and my Madama. Obia, Didi, Afroma, and you know, and Copa.
ye koja koja. Eba, afina ye bedi asa. Wosini. Let's go, let's go, let's go, let's go. Mumbi ye dele mwenye kesi. Aya kwa. Hey! Everybody. Eba. Hallelujah.